Say Abamaha Sompa 93.1 FM Sompa 98.9 we baby awobiano yamwa ham wa juma some no dross no we ana yade ebrem his excellence na nado dankwa akufuado ewo asantemantemu na we baby awonam ene ne wo nyina so yade di akira yade mu nsam ebrewo also for ye wo hwe dwade ne mfirinwuma so akasa kire se mfirinwuma hodro besa ha sebu honomu a Ghana ban watumi aye enro da mampani ne nado dankwa akufuado kopiemu ewo Otek FM no na wani yenu abema Captain Koda edin komo no okansam bi edefa nsuo ho na anopa ye din komo fa ho a yede mu nsam bi ebrewo ena no na sini ababa wa ya nipa bonfo kokun ni yaya wo mankesim no enwo sama sore ewo court ne yebekọ Cape Coast court asam wa wan mo ka no ibebom menim ebra na wo tworo BEC nsọhwe no ebie no enne ebran na nkora no tworo mass na ade ebechie mo kwatworo mass no da sore ye no wani ma yesen wo yam hyew anasa denne enkora no sen ena ne masi kwade ma wo mo ane ya tete akire se nchakura fango eno so ho ba bekwa hwe ewo ma Ghana mu na ye bekwa ahoma no so ye ne enu ma kwadwo baafo so adi nkomo ade afri enkramantam no emu awia ye nsam no bebere ka ho ya cloud internet the fastest internet in the world adawrma wo pa internet aye wadwuma bi ya cloud internet ma wo mfetin no ba ko pe pokekra kra na omo ekọ wanim sanso so na haban heba mesala wiai ede na ha wo yare ban na ede wudi afuru sane wa brabonum obeyi ede afuru so nya binum a na adwuma no asi eno achi akokra mafia series nso tayachi ana kens nyame yadoma brepam yede wo nyina da ho sempa beto dwanuano mienu ene yatena se ene benai medin ene akosua ajewa kwade boaten menimenia nana kwabra kese ye kwa homa no so na ye ne enu abema nana ya obo ma Libya burger adi nkomo e free kwasia da ya mampani his excellence na nado dankwa kufa do ba santimantemu no baabi a wonam bia no Libya burger edi na chide ekode ekọ ene baabi odi na ni kire baabi o maduro ni ade nyaa no burger nyame asomdwe nka wo babna nka so bra na pomte sen erade adom na so nyame adom burger sesei maduro he fa wadaroma babna say ya wo swame runabout swame interchange ne so sana meka no sibia eba be swame interchange se de swame runabout I say ne wa ye twen se mampani na nado dankwa akufo do ba be kan ho na ode aso abofom ama Rango Company Limited for a ye de swame interchange ne ho adwuma hye o monsa no wo mo ahyase ede na kwabna me bobo ne ma so kakra se ye ne mo kasai mampani na nado dankwa akufo do e wo 4BN o 4BN a one Ghana eye aposifo ene asojafo mpanimfo a wo mo ewa santemantema se beka ne se Regional Security Council no apolisifo wom asojafo wom fire service fo wom prison service fo wom ene nabbo mpanimfo nyina wo mo ewa santemantema se no mahia ewo asojafo ne barracks na ewo kwada so insuase honom no wono mo ahia ne nyina eye bambo ho asem se ne esitie ewa santemantema se na mampani na nado dankwa akufado ene bambom pedimfo no edi hu nkomo efisensem pinu a ena kwabna se ye kaka ye tirimu a asisie wa santemantema se senye am robbery a na ye eja eto amanfo fie na hye abusua bi ase dwurebe ne ho nkontabuo ene anamo a empedimfo betimi afa so ame asoso ano ho nkomo ena mampani na nado dankwa akufado ene Regional Security Council no edi ewo 4BN owie ya Lord nani etre yes I'm run about I say now about the DNA e dia so perform ama Rango Company Limited for no a empedin for the contract na show monsa no wono ma ahyase na so am run about no omo ayeso adwuma ama interchange akwasi broni kan say eye 40 interchange na che say ye de ba ya nkasa eja ye de ba for mamamfo atiase a ye beka ne se dia abrosan ye to aso eye miensa anase eto aso 9 sana so am interchange na beye woma omo afankran na nse de so we pokiase interchange na ni nua baako ana mpadimfo eba besi edesi so am interchange anase so am runabout ne so no sabre de ye beka ne se mpadimfo atwotwo ro apepia nkomo a mpadimfo aka bie wom ewo abemu ene asantemantema se nyinara ba betena se a ye twen ene se mampadi na nado dankwa akufo so so ba beka ho na ode aso abofom na fei contractors na ahyase aye adwuma so hwe videos a etwagu ewo Sompa TV so ewo Facebook na YouTube a obo hu sa contractors na edi adwuma na hye omo nsa no already na omo de articulators
ɛno ɔmo cars mumuruntum nyinaa ba begu ha sɛ ya na kyerɛ sɛ mampanin na Nana Dankwa Akufo no de asɔ no bɔɔ fam no ano wɔmo ɛstate na wɔmo ayɛ adwuma ɛwɔ ha sɛ kwabena yɛfiri ha na mampanin ɛdinani ɛkyerɛ nsuta kwaman bepɔ so sɛkyerɛ central abatɔ mpɛsua so na ɛhɔnom sosonom one district one factory a mampanin na Nana Dankwa Akufo do wɔka ho asɛm pii no yɛnteteɛ ɛkyɛ sɛ ɔma pagya baako bi asi hɔnom a ɛnɛ mampanin na Nana Dankwa Akufo do bɛkɔ akɔbia no na kyɛ sɛ adehyeɛ wɔn mpɔtem hɔnom no ɔma hyɛ aseɛ ate so aba ɛma bi aka asanteman ɛne Ghana man nyinaa nti kwabena sɛ ɔbaeɛ a ɛnɛ mampanin na Nana Dankwa Akufo do nanam ntuo kakra ɛwɔ ɛyɛ asantemantam ase ɛno no ɛna atwɛn ne yɛtwɛn sɛ so runabout ɔbɛba ha na ɔde asɔ aba bɛbɔ fam na so ame interchange a yɛahwɛ anim ano ɛgya contractors no ahyɛ aseɛ ɛde dwuma wɔ so Oga ansa na wobɛkɔ no before me firi hɔ bakora ba studio bɛkenka news kura no na mahu sɛ Swami police station hɔ no dɔm no nyinaa ɛkɔ hɔ nom menim ɛdeɛ na ɛkɔ so police station hɔ deɛ kyɛ ne sɛ kwabena ɛyɛ Swami police station anim hɔ nom pɛɛ ana mpanimfoɔ abɔdwa ɛde hyia mampanin na Nana Dankwa Akufo do ɛne mpanimfoɔ ahodoɔ efiri abɛn mu ɛba aba bɛka mpanimfoɔ ne nananom ho ɛwɔ asantemantam ase ama ɔmo ɛde asɔ abɔ fam nti sɛ ɔba ha se a ɔbɛhu sɛ MPP amanyɔkuo supporters yi ɛneɛ ɛho MPP t-shirt MPP flag MPP kyɛ yɛ a ɛdi ahim wɔ ha se no ɛnyɛ asɛm ketewa koraa na sɛ wobɛte m'akyi a wote twene no a ɔmo buru mu no a ɛno no yɛ soroku ɛna amanfoɔ ɛtwi ne saa no ɛwotietie ɔmo nsɛm na ɔmo ka no a asɛ amanfoɔ asusu ame interchange ho akyɛ ɔmo su ho akyɛ ɛna ɛnɛ ɛmfa wo ne ne ɛsasabra yɛ aberewa kotodwe nyinaa akyi no aberewa bɔ mmɔden ayɛ brɔbrɔ yi poma kwa mu a ɛnɛ mampanin na Nana Dankwa Akufo do ɔde asɔ ɛba bɛbɔ fam nti adeɛ ɔba ha ɛdɔm egu ha nyɛ asɛm ketewa a ɔmo nyinaa akɔyɛ asɛ sedeɛ a ɔmo hwɛ ne mu sɛ president na Nana Dankwa Akufo do anam ntuo yi ɛgya ɔmo ɛbɛka ho asɛm kakra kwabena Boga minim sɛ adeɛ wɔ ba deɛ yɛ ne gye sam de ma wiase ne Ghana nyinaa na yɛnhwɛ yɛn nuanom mmaa nso a ɛgya ɛkwan no ho na ɔtɔn nneɛma kakra no ɛwɔ mu sɛ yɛn ne gye sam deɛ na nso so ebi afa baabi no hwɛ ɔmo anim din ya otum sɛ wodi asɛ enka nyaayɛ abro nyanke ntu nhyɛ da bi sɛ ana o kwabena sɛ wohwɛ yɛn nuanom mmaa na ɔmo di dwa wɔ ha no a wohwɛ wɔn nkɔmmɔdiem ne sɛdeɛ ɔmo nyinaa ka bɔ mu di asa ɛto nnwom ebi di ɔmo ntoma ɛpra fam so bɛyɛ mampanin nya meduru ha sei nso ebi kora starte ɛne MPP flag sekuta no a ohim ne saa sɛ MPP kyɛ ne sɛ no ahyɛ ase ehim ne saa adwadifoɔ no nyinaa wohwɛ ɔmo anim a asɛ obi bie ne hɔnom a ɔdi nkɔmmɔ anaasɛ wɔyɛ biribi a ɛkyerɛ sɛ dwumadie no ɔmo ba bɛdi no ha sei no wɔn mpene so anaasɛ bi a adwinwi ɛwɔ ho deɛ ɔmo hwɛ nyinaa ne sɛ contractors na yɛde hyɛ ɔmo nsa no wɔn ɛbɛyɛ adwuma no wano ne ntɛntɛm soɔ ama ɛyɛ dwumadie no akɔnkan so ɔbɛhwɛ ase a wɔn ɛde ɛyɛ pictures sɛ Swami interchange no ɔmo wie a sɛnea ebesi ayɛ ɛho mfoni nyina ɔmo de abobɔbobɔ ha sei nti adwadifoɔ no a ɛwɔ ha na ɔmo hwɛ no wɔn akora na sɛ akɔyɛ ɔmo fɛ boro so ɛma ɛkamfoɔ na ɔmo kamfoɔ ɛhwɛ sɛ adeɛ no sɛ picture no sɛnea esi kyɛ no sɛ saa na ɛbɛyɛ a asɔ ɔmo nyinaa no asɔ ɔpepa ɛna wɔn ɛde eso mu anasa kwabena. Awase saa mmerɛ deɛ ɔmampanin nya medu yɛ deɛ me sɛ adwuma no so deɛ dodoɔ na aka akyi nti ma yɛnya o na ɛpɛ nsuo bi gu mmere berɛ pɛ yɛbɛsan ba biem mate kwabena yɛda aseɛ nuabɔma Boga ana yɛte ne nkan wei wote ne nka de firi Swami ɔmampanin na Nana Dankwa Akufo do ɔbɛhyɛ aseɛ nkɔmmɔ bia ɛkɔm biara no anwuma no nsia no yɛde bɛba Onimonyafo Alan Kwadwo Chemate yosofo ye wohwe adwadie ne mfiri nyuma so eno okyere se mampanyi na Dankwa Akufo do waye ade pa enti Ghana fo mpene no wase se wo hwe mu a aban no betena akonya so wo na 1D1F so ama mfiri nyuma bebro besa hasa ene akire ni wahyase a wo biebia meka se atwema nwa bia jakropon ni mu de wahyase a wanya nwieye eno so eka ho bie wase we no akire se mampanyi na do betena so no wanya hwe kura ne mfiri nyuma de watumi abiebie ya Ghanafoɔ dache wofra akonya so a yebetumi di aka no ama na yeje warasanse we nyina to dwa wabra ne wo bie to ase magistrate court ye wo honom ano enenam so ma wonimonyamfoɔ kasa ya na watwase ne sanity Ghanafoɔ time pipi amanyɔkuo no achi na nneoma pa aban no wɔhyehyɛ no wo muntumi enwie ne nyina da etumi aka ne sɛ yoma panyin o tai ba ko di si na ne so oba ban mu
ane mfidi dwuma ane ankura dwuma efisɛ ɔno deɛ onim sɛ mfidi dwuma ne ankura dwuma ana ebepagya ɔman na ama adwuma so aba ano nti ɔbaeɛ wamfa biribiara anyɛ agorɔ ɛyɛ mfidie ndwuma a yɛka ho asɛm yi one district one factory sɛ wohwɛ a yɛka sɛsɛi bɛyɛ ɔha mmiɛnsa almost 300 factories ana yɛwura adahoma wasɔ businessmen ase ama yɛtumi ade atintim all over the country Ashanti region yɛngya mu mu ɛyɛ Mwabieja South ha so yɛngya mu mu mososo manya mo kyɛfa ne program ne sɛ ɛno ani sɛ sɛ adwuma da yɛyɛ no yɛnwie ana yɛnim sɛ momma yɛ mmere aka ho na yɛto adwuma no so a yɛbɛbɔ mmɔden na yɛayɛ ne yɛde akɔ anim sɛdeɛ ɛbɛyɛ a adwuma no bi bɛba na yɛ nanadɔm ne yɛ mma no ɔbɛnya bi ayɛ nti mmerɛ no so a ɛyɛ adesrɛ na montwa mo ani ahwɛ MVP aban no yɛdɛ mo ase. ɛno akyi no Ghana mampanyin Nadanko Akufo-Addo no so bɔ Chief Justice yɛrɛ ne yɛbo aba so yie papaapa ɛfa ne mmɔdenbɔ ne yɛto ho akyɛ ahodoɔ yɛ a wɔyɛ nam so ma wɔkyerɛ mu sɛ ɛnnɛ yi nnipa bia da wobɛgyina baabi no aka nsɛmbɔne ɛde ato aban no soɔ no ɔmo ntungu dwuma so a yɛba bɛyɛ no ne fɛ ne sɛ wɔwɔ wo desi a ɛnɛ Ghana mmara no nyinaa ɛhyɛ n'ase ɔyɛ adwuma papa ama ɔman yi mmara no onim mo papaapa na ɛsoso me mmara pa ni nti meka sɛ obi nim mmara no mu a ɛsɛ mogye me die onim mmara no mu papaapa ɛnam sɛ binom nenam wɔasɛm yɛ dɛ na wode kɔ n'anim lobu fa so a na ɛyɛ ɔya wonenam na wokeka nsɛm ɛfa no ho ma momfa saa asɛm no ɛnyɛ asɛm no ha mo koraa obiara no a wotie saa asɛm no ɔyɛ adwuma papaapa ma ɔman yi ɛno nti ne ɛnnɛ yɛaba ha yɛba bɛte court ɛwɔ ha ma bɛbia ano district ana court biara ni a ne brɛ so meme brɛ so ɛne nɛ to aseman court yɛaba nneɛma bebree na nkwa so ɛba ma to aseman nneɛma bebree na nkwa so ɛba ma kyɛ mo aseman ti ɛbaeɛ a yɛasɛm kakra ɛwɔ no medam ase paa na mato ase medam ase paa sɛ ne wahemfo ɔrɔ bɛhyia me fɛfɛɛfɛ sa nyankopɔn sɛ na nhyia wo ɛhyia to aseman ɛhyia asanteman Ghana ma nyinaa medam ase ɛno akyi no ana to ase hene ya wɔno ɛwɔ atwema Nwabiagya South kuropɔn ni mu na na yim aye ɔno so ɛkasae ɛyɛ ne gye ɛyɛ ne so sɛ mampanyini abɛgyina to ase ɛsra yɛn na ɔma yɛ so yɛhu nipa a wɔyɛ ama Ghanafoɔ ɔmampanyini ɛbɛdi ɔman anim yi fie bɛyɛ nsia mu ayɛwɔ yi ɔman yi akɔ nneɛma nka ɛhu bebree mu so san sɛ yɛwɔ mampanyini a ɔwɔ akokoduro ɔwɔ nyansa ɔwɔ nisadehunu a ɛɛfɛ na n'ani ate nti wɔde yɛn anante nneɛma a ɛhu mu ama nɛ Ghana yɛgyina deɛ yɛgyina fie bɛyɛ mmienu atwa mu yɛade huhu a ɛbɛsɛn wiase mu yi na Nana Akufo-Addo a ɛne ɛnya no ɔman yi mu a ebi asa mmere nka ɔman yi nka butu na gyina ne nan so sosɔ ɔman yi mu ahyehyɛ ɔman yi ama yɛhu nneɛma a yɛnhuni na bɛdi akonnwa so yi akokoduro adeɛ a wɔyɛɛ yɛ a na yɛ obi anwo akora ne sɛ wɔse akora biara ɔwɔ adwene ɔde bɛsua adeɛ deɛ ɔma sika nti ɔntena fie na ɔkɔfa free SHS baayɛ ɛho asɛm bebrebe kɔ a ama yɛ ahiafoɔ yi koraa yɛma nyinaa gyima akɔ sukuu a nkora yɛ awiewie a ebi toa so akɔ ɛnka no koraa nanka wobɛkora nya university kɔ a berɛ adeɛ bi senate bosia wobɛnya bi koraa afei na wo maame no papa ɛkɔkyini akɔpɔ obi na ɔde wadanseɛ na de baɛ so saa adeɛ wei deɛ ɛyɛ di nkora dɛm kyɛ sɛ deɛ meyɛ firi hɔ na sɛ akora no na adwene ne dra university a na bosia no ɔhia garanta bio na mampanyini sɛ wompɛ na ho abio na wopɛ mampanyini sɛ wompɛ na ho abiem na wopɛ na na yim awe ayɛ to ase hene atwema Nwabiagya South kuropɔn ni mu na wɔbɔ Ghana mampanyi abaso no ɔmampani Nana Akufo-Addo ɛnura bra na wɔbɔ apro wasante mantam ha sɛ no kɔpie mu ɛwɔ Kumase radio station baako ɛfɛ ne sɛ Otek FM na no ɛne wɔne enu ɛbɛma Captain Koda edi nkɔmɔ nkɔmɔbɔ no mu no mampani de tudwa ɛtrɛ sɛ sɛdeɛ galamse ya ɛkɔ so ɔman ni mu no
esi sai nsuansu ahodo ya waga na hase no ehadwe baba na empo kura no ekapa ya aban no ebopa ansa na nsuo no kura ma dan ni amenya kakra mpo anom wo fiefie mu ni ade no ehadwen yente his excellency Kongo galam say na 1 year on amana ban say and the cost of producing water by Ghana Water Company has gone up from what was before 7,000 cedis per day to 80,000 cedis a day because of the pollution of the water bodies over there, and therefore all the chemicals and all the processing that you have to do to be able to get decent water out of the process. I mean, it's a small little indication how costly this galamsey is to our national. Wei eye omampani his excellency na adodankwa ekufuato na enu achi ane ne achiamehe wa santimantemu edema Ghana Water Company Limited owura Ebenezer Paddy ane yebusa ne se papa asem no ankasa no ebi akam ana wodi bi ka ho. Sema, your president Kaya, that's a fact of one that has a lot of concern. So, the issues are to say, Costa, you're treating a shooting akosho. Not to even talk about a specific amount, it is known, so, issue as a thing, you're treating the company, Nabana, Mekano, your cost wise, I 10 times. 10 years ago, the treaty are a cost here. Where show your chemical cost and your production cost. You see, I had 10 times. A lot of alarms. Things are not the same, and we are not in normal times. You see, a better now there's galamsey millions it's benefiting just a few. Your boss when you do it is your president Kayan Ampa because on almost years before we didn't know about this galamsey, but it raises concern and it's imposing a lot of burden on the company. You as everything and the former so many you are you will help you because I raise your production cost any chemical cost almost 10 times a year 10 years ago. When you say you should you claim and then you go down a year abstract now and never said because of less pollution in it. So you to actually and crab a say you be treating you now for process you never say and crab gallon back in the basis so the cattle production rise now. Here you shoot chemicals and treatment when you say waste in pee. But you see which gallon back now chemicals are always using because open standard way and for how the quality standard for producing. After that gallon back when I watching a wood treating, you now what's hard to half a book because half the issue. It's a gallon back why a betchemo, a half and then me and the can say, yeah, you should almost be 50% as waste because it's say, and yeah, check, so your boy, I'm not the Kakana, your betchemo, that's so crown, as I the cat every. Wei eye kasamafo edema Ghana Water Company ewo Asante Mantamu yewura Ebenezer Paddy na santam ya dia wasam bi afrefefe mantamu baba somoye ababa wo bi esu se nurse adwuma opeso ye bie no okọ ho interview George na asobo twe kwawie che nipa binom kwa defe no na okoku ni yaya sanso sie no edeka ho eyemonimsem asem ne bayo na posi frochire nipa bia wodo mo kwagina amara no meka se na kan wana ese na fuano miensa anasa mpram yensa so ni a wo mo asem akwakopie court enie ye kwa ma so na ne Erica na ya mo ne poni akwakodi nkomo ne ese nenso wo mo kwa ye no court sesei Eric ma he me Jose Jawakode ana mo kwa court no adie na siye
Meda say and send wedi kan bono nchemu atre tie for ne ahwefo ma sungu Sompa FM ne TV so no ya de ende no Cape Coast District Court 2 is answer her efre asem ne prince aso e ma ya de judge penyin ne din no ene Benis Mensema Akon is answer tena asem ne subio na omoba na ne no court anche da anche e wa asem ne so menka say court endi esima enum mpo e wa asem ne so na hwe esanso itimi itu asem ne sheda ese yenhwe na ya de a na otwemiensa eno eda enim eno eye bosom eda enim November ni da etoso enkono 8th of November yenhwe na yensanso fra asem ne bi ni nyina ene se police penyin a ono ne asem no ikura no ne din ne DSP Daniel Gajo ono ehwe se ade a court nhwe no mo America kra ni nyina ne se asem no munhwehwemu ne nhyeda nwie pay ne sa so ntini court nhwe na omo nhwe na omuntu asem no ntimi enhyeda ntino motu asem na hyeda ne mom no meje wakwade eni kasem kakra ebae after the court proceedings no ene se ade a nyina enim se ne apesmakafo ya yewia yehwe na accused persons ne de omo kwa akwhye omo ehyen mu ne de omo akwa yehwe na yefa famfonyi no yewie ye famfonyi ne bia na obrada me ametitiru me fa bi na mewie ye na yade a third accused a ono court kwa asetena ne mpre no so no yede ne ba Jonathan Obino no mesini otu amena no ma yade a na ebusuafo no bi itime eba betai na chi na ne sister penyi ne brother ana yade ebusuafo nkae no bi eba be jam omo na omo eba na yade a omo su no ana mehwe ya metwen yade a me we am here say me hwe na me video mo na ne brother penyin no ono wo mo no ne bo anjo so ne sa so nti no ano baba ye kakra ebae e ma wo ye senko menim se nka no person de ne nsa keka me o se na de na wo yi nti no obi kan say akomadwo na mejojo na akoma e se onya abotre mra sem bi na no keka sen na o se nka me hwe na me ka kire no e se me kini footage ne nsem bebre nti no kasa no obi kan say me de na me mpebua nsa so nti no yimeni ana me na me baby nti no asobotwa ebusuafo no ehu se sei na oni midi no omo nkasa no bi kan se omakoma wo soro dada ne sa so nti no abrante ne yesa na ekame yesa wabere won kru nti no ma omubufu yi pa ma omo to hye omo so ma ekoye atwedebo between asobotwa ono nya ne baby ko ne busuafo ne wofa papa Swansea sanso na ne auntie Kate Swansea ana ade ana wofa ba ko a ono ka ho na ne bra soja ni de ade ono ne timi baabi na emom obi kan ese ono no ogina wankwa na ono wanhye dan ka bi na emom no ebusuafo na koye tournament ma third accused Jonathan Obin no ade a ne brother na ono confront me oye se ne buofu se me taking footage no ne nam mrika pa odi dwane yesan se na ohwe mema omo ba ne so ene ebufu hyewa omo de ba ne so na wampe baabi amfa na se ade ani ana ebehwe na aye ne sa so ntine mri ne nam mrika ana ohwe ya odidwane nti no ekoye kids Swansea no asobotwa wonya ne baby ko ni auntie no sanso ana onua ba ko a ono ye third accused no ni nua ba nti ne ono de wenya no fokra ayade ana tare hye no echire batoms na biebie ana ese na ano ode mpa nti no ebusuafo no ana ende no menka so mupusu omo kakra sanse se ne na akoma ne si wo soro no ohwe se mpu mpempi na na se yeba na asetena court ko asetena no owia menka se kwadubofo omo ya bo mu kwadu na Clark sofo Michael Dako sanso na Jonathan Obin ye de omo che omo hyen mu na omo akokra ohwese ne omo a omo enka busua no ho no makoma si peja kra na no ode nti se wa wo akwa ebusuani na obi nka ne se wode hye e ka saa ewudie no no ana se menka se ye be ka se wode hye e ka saa ewudie ho no na se obufu ebusua no akoma ama mpo bi aka wo mo a wa abonten nti ende die koye atwede ebo between asobotwa wonya no baby ko na ebusuafo sanso na Jonathan Obin na oye mesini 26 years a onu tu amena no nebusuafo ni nyina ne se makosia onua be mama akotwa ne mfonyina ne bo anjo so nti eno ne aye so ewo the Cape Coast District Court 2 and na no pay a mebom Sompa TV ne FM tifo nyina emunsem Eric no just a video no aye hu no a nipa bi no dimrika pese won mo kontokwa no eye wo hu ntia me na me huntia nti no menka se asobotwe na busuafo no mo gye me ko na ekoma me yesan se omo kyire ma me de me adwuma na me ba be na mo ankasa na akra no ye pema esibam mo na se waba na wanye din na se
wode wo ho ɛsan so ba saa na na ɛkame ayɛ sɛ wama abufuo no akɔ soro mmɔ ne saa so nti no ɛyɛ meme mom me ntɔkwa ɛna asɔbɔtwe abusua no ne wɔfa ne sewa saa nso ana abusua nkaeɛ no ɔmɔhwɛ agye ɛkoma me akɔsia yɛda so wɔ Eric ane adwuma abusua ma ne bɔni Eric anani yɛtene nkana no akyi no ababaawa Georgina asobotwe ya wanya na baabi kɔ no yɛne nua bɛma Alfred enso edi nkɔmɔ ɛma wɔkyerɛ mu nneɛma a ɛkɔ so court ɛne sɛneɛ abusua no Jennifer. Still recovering from all the shots because abaya as at that age free mu hwe state or the free mu the ame adom yakra no but afena you recover so it will be well. We are okay with the proceedings for now. That is what I would say because there are other cases so are related to the suspect, so we are hoping that the right thing will be done. Says if they will get justice there, I think the time here is not a problem, so let's give them that time. Yama one more bre sabra ne ba sono betimi aye adwuma no ma ne ye dia ene abusua ne one muni ohaw bia wei baba wa Georgina asobotwe ya wanya ne baabi ko ne nua bema ne mpon Alfred na Sompa kase ene ne kasayi yagusu ya yede ensam no ema wona ye kɔ engumasua mu enura ene ye bɔ mamane se ye wo faase ye mba ne ye nua nkuma mu a eja omo junior high school no omo hye nsohwe no ase ya we no na ye nsohwe kora nyame ye wado na so mutimi wie na mudi nkunim dia na kyese mo kɔ ento so school no makai pa me kroba half me ha me say kwa bena pass abri ma hwehwe me socks 10 na me kɔ tworo mass awura de nyankopɔn a calculator kora me hu ba bia na ne nam ho obi wo hɔ kora mass no wonya boso pɛ na o ya dwonso agu no ho na enen so na mo tworo mass na afa nso BDT na sign na mu nsam esitie abusafo ya modi achi wa ba fontentafodie no so no adansedie ne bi ana yede agu hɔ na yede ammo nti wo ba hu sampa enema na gu so basa tum say yes nkoda na ekɔ omo ba na yenkɔ ahoma no so ne kwabra jesi enkodi nkomo kwabra atotomu adomu a tietie bi aboabo bebere ano wo asantemantemu kwabra nyame aso ndo enka wo da bi kwabra nyama ntie behwe na yakoye nim kakra baz nyame yadom na kwabra yo ene ma yentie ene no emrai sede ne ma isikos woni ohwe nkoda no so no ensem bi a omde ma yenua be ma kwabra jesi performance in there so far students they are comporting themselves say yeah poor and those kind of thing no even class of Johnson no cry will be MP come time and be papers so far yes I said the bibia ekokama ya record no any bad incidents they are vigilators no be comporting no yeah we are do 17 and supervisors with 2 assistants. Send me car no be possible so far the center and crowd on 413 in all. We have 7 schools here, total candidates near 413. You will Rokanji, you will Tumania, Tapo Pakrono, Salafia, and so on. 7 schools so far no Osha and Krabaye miensa utumania no mienu antimi report enim the reason no abi sambre nyame adom bibia nsi bibia akosoboko the unfortunate situation ba kwa ne say candidate ba kwa ye fifa hana ade chiene say nura ana ade be chi no na nadwo no ka ball because hospital situation wo manya de obetimi atworo so we no ono nka che nkola mienu ayo poku Alex ene chan obe mienu so na mema mienu a want me metro ya tese ba ko de okwa buchiri nti no want me metro ba ko na aka de enim ni nti a wa metro but so far so good but no be nsi koda ne comfort o himself e bi e koso jo brabo na e ba ne de ebi ti yi ebi nti yi ebi kwa brochire ebi nsu dwa bode na yen kwa ahoma no so na ye ne be ma kwabra jesi enkodi nkomo kwabra nyame aso ndo enka wo anka wonzo minia nebe na wapom tesen na na wonzo e o nyame adu bibia boko enen so watotomu a kwabra na ukọ ye minima Sompa ni Sompa TV ni Sompa FM etiefo nyina aha eba na BC day 2 no ene na amofra no twero mathematics ana ankonta
ɛna boni bɛsi BDT basic technology deɛ no ha no ɛna na ɔmotwerɛeɛ ɛna ma problem no ɛde mekɔ OKS center hɔ na OKS center hɔ na center B candidate no mmiɛnsa na ama nne mu no ɔmo de afiri fa hana a wɔta pankɔ no GHSA ɛna opoku Alex ɔno nso wɔta pankɔ no GSSA ɛna ɛkyan Obed Owusu ɔno nso wɔ Macnelius SDGHS nihwɛ mu akyerɛ sɛ ɔno nyame aboa no ɔkɔ aburokyire enti ɔno no ɛhɔ no so no ɛna me ba OKS wɔ na center A hɔ no ɛhɔ nso nkwadaa mmiɛnsa na ama Ibrahim Fauzia ɔno wɔ Salafia Islamic GHS Otafo Said Halifa ɔno nso wɔ Salafia hɔ na bia ɔno Otafo ɛna Musa Bila ɔno wɔ Utumania Islamic GHS Otafo na misa bɔ anan ba Tafo Methodist Model School hɔ no nso de ɔhwɛ wɔn so Madam Gladys Fosu ɔka kyerɛ me sɛ ɛno ano ne ɔmo start yɛ ne deɛ bibia casualties bia ma ɔmo kora obia ɛbae ana mba center B GHS B hɔ no so no ɛhɔ owura Owusu Bempa ɔno nso ɛka kyerɛ me sɛ ɔmo nso deɛ nipa baako na ɛno ɔmo ka so ama na no a kora no obia comport ne himself GHS no so obia yɛ n'adwuma kama aproba na me kɔɔ yɛ no ɛnso no te yenu abɛma kwabra jesi ana yɛte ne nkan awia yi yɛ kanfo de ma ɔsɛ cloud internet the fastest internet in the world wɔsi yɛn kan kyerɛ ɔsɛ sɛ wopɛ internet ɛte apɔna de ayɛ wɔ adwuma ɛnoa ne cloud internet baabi a wopɛ sɛ wode kɔ ɛne deɛ wopɛ sɛ wode yɛ bia na ɔboa na wayɛ ne kama ɛde ama wo top high high wɔ ne yɛ nuanom Love FM ɛne di nhwɛne mu 0244 601 933 0244 601 933 awia yi yare bi ejejeo sɛ bia malaria na ha wo anase bia ebia wontimi nda waposo ahojo ebia oyafuru no bia kuro bi na abamu ene ade a mesrew sɛ wonsa buo no enkoyi a ɛyɛ haban heba mesa ɛho asɛm ɛna yɛ ama ne mmara wadwenem efiri sɛ doctor ya wode ado no bae no wonim ne wɔka ɛne wonim ne wɔyɛ ɛna de wɔyɛ no nso yɛ nti etu yare ase mesrew sɛ wo hawo ne amane bi ɛte saa no a mesrew frɛ ne sisi a na wɔmoa wato nduro no nso apete Mr. Heba Kolnak Heba, Apidank, Sanson Dani Heba, and Fred Mens, Babia Ubenyabi, 0257 533 424 0257 533 424 na wajoso. I was here to some so na BC and someone you womu. I'm not damn and a boy I saka ya chiremuse. So could Niako Debia when you're feeling do nine. For 4 year junior high school, a one were free year. Wakotron sora no Barakes senior high emu na ahomete sam no se wabra nkora na tron sohwe no na wakachire invigilator wogina na so se eneyam ye ne ya enti wabasra da se papa ne ma ne kwan no nkogya ne nan wo se da bi mo sa nkoda we de duru sa brewe ya ya na apo nko a dodo no a no mo boa apo konkron nti eno mo yesa akora ne beka invigilator se da bi won tron sohwe ne wie asa agora sa asempa abusia momra Facebook na mra de akoda no te ho wote ho ya bibi nam ne na ho wom kohwe ya agyanan wagya ne agu ne ho amramo no e wazam so ho amana kwakwaya ahomete sempa akoda wanya mfie dunan na unit committee chairman ya wo fufuo electoral area yewra Roxen ntiamoa na wachira asem no wche se nyame anim ni asem ne bai no wom kroma boto na enye obia se Barakese senior high kyerɛkyerɛ ne no ɔno ɔgyina nkoda no so ɛhwɛ wɔm so no wɔn na ka ho bia mana basa ɛsɛ akora na de anim guase kɛse paa ɛna abra no suku ni akoda a wanya mfie dunan afei na ne nhwehwɛ edi kan wɔtwerɛ na tikyani woyɛ ne sɛyi a akora no bɛda no watimi atoa so no atwerɛ nso hwene biem ne namfo na bɛsere no na mom yɛntie wabra chairman wɔkyerɛkyerɛ nsɛm mu no sɛnea ɔka na sɛm esifae bisa mu no wɔkyerɛ sɛ akora no so ɔbɛkɔ toilet na umo abansoro to aso miensa esoro last one na vigilator no wo hono ma na kwan te na se onko takwa ne sibeduru fom no no hia supervisor and supervisor no yes no onko sisi a starting so ready e na o ultimi kasa obakoten na me dem minimum years obi okra na yem hina toilet kan na papa na anti asia oni akra na twetwen ya anti time o yes akra na nsan foro soro second floor na akra no ye gu na
Jack toilet in or not, no, yappings no more. So far, sometimes a quiet intima, Basek, on the center, Omuya at the end of the master of my house when my date Abofrana. To me the cultural and so the entire day, my family says, sure enough for Nina Musay, Emma, and Shuni, Dema, or washing. You see, Animal Hataya and Sana, the pony sorry, or the Radio Befi. Bushia did Siciano, outside Nakoye, upon so for the Bushian, but the Bushian is for the Kurubim. And so from Koya, we be a fufu no come home be ninety, I'm a fufu penny 40. I bring for papa. Ah, that teacher ni Corona. Why is Anya Bransamati Abofran? Himself penny for and found and fan home channel. When we are crying, of course, by me so much as say, for me to take action as committing chairman editor, teacher ni Corona or Maraquan show, and you say, be in Toka, and I say, why is it you be at it? No, by me so chance, or say, my teacher was for a cofano, I am sure the abusua wei aye ne asi ye wo baraka senior high akoda wo kwa kwotro BC na yesu se invigilator wo gina ne so se wo ma akora ne kwan na akora ne nkogya ne nan hwe ya wo akọgba apo ene ade ama akora ne gya ne nan ade agu ne ho na asɛmiti ye kwa ma so bio na ye ne unit committee chairman ye ofufo electoral area ye Roxin entia mo akwakwodi nkomo na wabomu ankasa de akyere ye asɛm no sɛne esibisi ye Roxin ye mo ha o wo de wugan ye Roxin wo cheme nkia ye mo ha o yes no na pom ye de Yesu adomo ye de nyame ase asɛm ye te ye ho adwiri ye wadawroma akyere ye mo aba ne sai ana suku ni akoda wo kwa akotworo nsohwe a ewi akyere teacher ni ahwa ma wagya na nadi agu ne ho yi eba ne sai ankasa wadaroma ya no kre enra na me wo ho na ko eba me so no free sa center ho no dooso because me SMC chairman na me san committee ni nti me fa bi no na nkomo mu di ne se kra ba ko ye se obekọ toilet na dan a omu yusu etron so hwe no ya abansoro to aso miensa omu no wo second floor no nti time a invigilator hwe so man kwan se onsi form na omra meye ne ho yie no ehwa na ohia center ho supervisor na ohwe so hwe ne so no na o se o man nko onsan frosoro so onsan frosoro a o frosoro no na oduru first floor na oja na ego ne ho sana so far esi ya invigilator no a wo ye asade no anyambia mahu no motumi ya bisa no de ntia ewa ma akora no kwan amana nkọ ne ntam me ba cho enye invigilator na invigilator for no supervisor no ono na yes anyambra sam no ntisi ya me ne o kase ma ba baraka senior high ho a afi na me ba for inquiries abehunu sa teacher kro no ene de ntia o yes ade no nti you Roxin asamba sayia se yampanyimfo kra de yanke betumi age atum obi kra won mo beka se ade bi won mo amemfa ho ma ya maye nanso akwakwa ya akoda na ne nsohwe a edi kan ya wo tworo na bibi se ya to no no anya den ya akoda no wo be fariye bi baba hu bi baba akora no motumi ne na di nkomo ne tebia mu tesesese yi me ba no kra akora no dwane de ne hu siesie ompese even me kra me ye no school panyine no me hu no nti sese de minim akora no nsohwe no se ne obesi atworo ene ade papa obetumi atworo because ferry de ebi aka no because center ho no nse SS4 no nso wo ho nti ba ye no omu nyina agi twi plus omu sen atworo nsohwe no nti ferry de in fact aka akora na ka fufu man ne ye school ni nyina ana ekoba ne sei no yenim sanya den a wofo tesa asem we ya won makoma behuri pa same be kwa kwotworo nsohwe na akora ne se ne yafunu ye ne ya obegya ne nan na motimi ahwe nyame animu ama akora ne gya ne na agu ne ho ede anim guase ba baka no anyambia asem ne ba ya na wofo no ate anamoto be no musutu maame no te ye akora ne sorry to say obapa kra na otwemienu e we ye ne mi ne ebegya ne kwan o hye mo twere na o maame te ye wasu saa
nti nɛ wama onua ne ba panyini abɛka me ho na yaba school ha sɛ yɛmɛbusa deɛ ɛkɔ soɔ ɛsɛ deɛ ɔmbɛka ntɔyɛ asom a yɛma polisifoɔ aso nte ara na yɛmfa wɔde asɛm no to baabi a ɛwɔ sɛ ɛkɔ because ɛnte aseɛ nim nti afei na yɛne ɛm sɛ ɔmo head no ɛkɔ akɔhyia na mafrɛ me a maba ne mo kasa nti ne mpanyimfoɔ no tena ase na deɛ ɛbɛfiri mu aba biara no sɛ ɛtɔ asomo deɛ a nyankopɔn yɛ adom a yɛbɛhwɛ de yie ato yie na sɛ antɔ asomo deɛ a ɛne ɛna baabi a mmara no de yɛ nyinaa bɛkɔ akɔgyina no yɛbɛkɔ na yɛakɔdi asɛm no meda ase me nso meda ase na yɛwɔ roxin yɛbɛserɛ wo sɛ seesia no a akɔdaa no ahyɛ aseɛ koraa wɔdwane menim sɛ hu bi bɛtɔ ne so enti mɔkɔkɔyɛ mpanyimfoɔ yi madaworo ma monni animu na mommoa ma akɔdaa no wɔntimi ntwerɛ nsɔhwɛ no monsaeke no adwene no ma yɛwae yo yɛda ase bebree so a ɛsɛ da ase ɛda ase abusua ne ɛno ne di nkɔmmɔ yi ɛyɛ unit committee chairman yɛ wɔ no wɔ Fufuo electoral area yɛwura roxin entiamoa asɛm no yɛ ahometesɛm papapapapapapa yɛnim deɛ awofoɔ no bɛtumi ayɛ san sɛ baabi asɛm no abobɔ akɔduru na akɔdaa no koraa no mpanyimfoɔ ɔba ne nkyɛn na wɔn na bɛdi nkɔmmɔ no aha ase adwane no ɛbɛtumi aba sɛ ne koraa nsɔhwɛ ankɔraa no bɛtwerɛ no anhwɛ a wɔntumi nya akokoduro na watwerɛ no watwerɛ no yie yɛbɛsɛra mpanyimfoɔ sɛ baabi amara no da wɔn mo mfa nto no nyɛ adwuma yɛwura roxin entiamoa ɛna yɛn ne bɔ nkɔmmɔ a wɔn nso akyerɛ mu na motu a mpanyimfoɔ etu yɛbɔ hwi na yɛakɔ ahoma no so na yɛne yɛnua bɛma akɔdwobaafoɔ akɔdi nkɔmmɔ de afiri nkramantam no mu nea yɛteɛkyerɛ sɛ guta members no bi nso ato wɔn stores mu kyerɛ sɛ deɛ toɔ no de amere wɔ mo mu ntimi kora biom adan deɛ bɛnko deɛ bɛyɛ anko kwadwo nyame asom deɛ nka wo ɛnka wo sumi nua panyin kɛse na wapɔ mu te sɛn kwadwo yesu adome ho yɛre nsɛm so deɛ wahu stores a yɛatotom ne krado akɛse de wahu bi nɛ sɛ kɛse wa kuro yɛ yɛti mu yɛgya de dollar ne galamsey na yɛ bibia nti ɛba saa na nama kwadwo deɛ wonim asɛm ketewa aka wonim kɔ ho asɛm ka koraa o kwadwo bɔ yɛ nkɔmmɔ ɛna dɔm wotie o mematiefo nyinaa kɔ aba sɛne wode kakaɛ no bɛyɛ last week na Ashanti region Kumasi to be precise na ebedwadifoɔ wɔ hɔ susu sɛ nneɛma ɛnkɔ yie ɛfa ɔmo ne GRA4 nsɛnsɛm bi ɛba nti a ɛma ɔmo toto ɔmo stores so ɛnɛ da sɔre yɛ agutafoɔ sɛ ɔmo wɔ ɛyɛ Greater Accra na sɛ nkramopo ne wantam nso so sɛ ɔmo so kɔ toto ɔmo stores so ne nyinaa ne sɛ ɔmo nso sɛ dollar no kɔ na ɛkɔ so saa so na petrol so boɔ so kɔ na ɛkɔ so nti ama ɔmo adwa die sɛm no ayɛ ten ɔmo na ɔmo yɛ adwuma no ntumi ntɔ nneɛma no saa so na ɔmo sɛ ɔmo kɔkra nneɛma no so no ɔmo ntumi ntɔ nneɛma no nti sɛ aban nyɛ ho bibi deɛ na yɛ sɛ adwuma no ɛsɛ aboa no sɛ waka nso so ɔnwe yɛ deɛ na yɛ sɛ ɔmo ankasa no adwuma ɔmo nya nyɛ bi tintontan but deɛ wɔn sɛ exercise na ankasa no nya nhyɛ ase ɔkyena paa na ɛdidi no but ɛnɛ no ɛyɛ warm up ne nyinaa sɛ kɔkɔbɔ no ɔmo de ɛbɔ Ghanafoɔ nyinaa sɛ na ɛwɔ bibi tɔ a na waba abɛtɔ wo so a wɔntumi antɔ no yɛatom ɛfiri wɔkyerɛ kɔ no woyɛ wayɛ nso pɛ biribi atɔ deɛ woba a wonya nti wokɔ ɛmɔkɔla ne GTC ne yɛde kɔ kokobɔd hɔnom a de nam akɔtema station yɛkɔ Opera Square hɔnom na sɛ warm up no gu so ɛkɔ so amanfoɔ atoto ɔmo store mu a like ɔmo gyinagyina hɔ deɛ but ɔmo ma ɔmo customers ne nyinaa te aseɛ sɛ ɛfiri wɔkyerɛ kɔ deɛ woba kora deɛ a wɔmɛto yɛ mpo na waba bɛhu sɛ store ne atoma no ase yɛntom nti ne so far no woba deɛ a me nua kɛse deɛ ɛkɔ so wɔ krapopo ne wantam ne deɛ ɔkyena ne deɛ ɛbɛyɛ awerɛhosɛm ɛsiane sɛ carfoɔ nyinaa bɛyɛ affected nti no ɛno ne awerɛhosɛm a yɛdi ɛwɔ kurom a mekae paa sɛ berɛ a na covid baeɛ na yɛkɔ lockdown no mu no na deɛ yɛfrɛ no sɛ panic buying no amanfoɔ di mmirika ɛtɔ gɛle ne nneɛma gu dɛm ɛne ɛsɛ saa nso na ɛbɛkɔ so anaa very well anɔpa na panic buying na ahyɛ aseɛ in a sense na amanebɔde buying no na Ghanafoɔ no bi susu sɛ ɛyɛ nnɛ ebi susu fii sɛ ɛyɛ ɔkyena nti no akyire na announcement ne baeɛ sɛ ɛyɛ ɔkyena mmom na exercise ne bɛhyɛ aseɛ no na dodoɔ no ayɛ sɛ deɛ saa deɛ a ɛne ɛwɔ sɛ ɛba kurom nti no wohwɛ ɛnnɛ no ɛfiti anɔpa no na nipa nhyɛ da ne kurom but saa mmerɛ yi a ɛbɔ bɛyɛ 10 to 11 to 12 yi deɛ woba deɛ a kurom nyinaa yɛ park da amanfoɔ ɛhuru fa so a traffic so aba town a biribiara di adanse sɛ amanfoɔ pɛ sɛ ɔmo kɔ no ɔmo konya nneɛma ansa na stores no yɛatoto mu ɔkyena no because ɔmo nim sɛ ɔkyena no yɛatoto mu a ɔmo nim da korɔ pɔte a stores no yɛbɛhyɛ aseɛ biebie nti no panic buying no deɛ ɛgu so kɔ so but ne nyinaa mu no
Yeah, to say good for any abine. When you see you have one sinner, a basin and the vulnerable customers and yana your waka. Now, Penomuni be been found. This are the channel, said in the Yuhuno. So better from a decline and Nediana Ashas and so Twaso Sako, a year Yawa Danny if you are doesn't in the Meme Naso dia. Kese, Krumo Animal, a very dear my pa. Papa, you know, I'm going to buy for the attending Cardi Free and Cramanta Nemuno. Now, yeah, say your name Joseph or Ben, you're good president. Ebedin commandant, so do I am my say, or many are by Mumpenifoni be Asia. Ya ye gusu a ye kenkan kase no ano nhyiamudie tentrece pa gusu ya ekoso ntie se mo se efri sabre ye kona kosi adwumre no nsia bre mu no de be firi mo babia nso so ye de bebre mu na ye ka mo se premto bre kase Sompa 93.1 FM Sompa 98.9 ana wasogusu a udie no ye dan ye ho taw ye ba nsam bebira ka kira ye de besoso ma wo. Hey, na fido loans say simple sir. Won so dia beto wallet mu. Just 15 minutes pay o. Egem. Minua o ton drinks or traffic mu so dia beto mu. 15 minutes pay we bia dia beto mu. We adwadini o we hwan o. We small loan wa. De wo hia ne wo Android phone. Wo valid ID card. Na dial *711*999#. Na fa unko download Fido app. Enfili Google Play Store. Fido ni ye FIDO. Bue na apply for the loan. Wo first time wo ma 200 Ghana cedis na se wo tua wi a. Next time no apagem kosoro wo makosi 2000 Ghana cedis eye 24/7 debia ampo unkosa lai wo bank bia unhia collateral unhia guarantor sapepepe de wuhia ne se wa dial *711*999# na do akọ download Fido app no apply for loan. Fido loan l'argent est prêt. As you saying the money is ready. Yeah, of a kwaku medasi. One family clinic ho me call ya mama hu say. I need da so homo bibia wo yare bia. E bia na wonya nhia wo gefo. Ene wiase nyina hu adwuma papa. One family clinic eye. Eba no honam yawo. Die yesisie. Wo to ase. Wo nan ye sifam. Say ya wo ya. E wo wo sempane. E hyehyew. Wo tia famu a na ye tofo. Na ye titiriti. Stroke na achi oni paduane fa. Yawo e ya ma osisi achia. Wo chi na ya wo ya. Wo kon wo nyini mroso. Enso nante ya ye den. Ade se wo kuta poma. Na wonim say yade akwankro etimi de yawo ba ye nipaduam. Bi wo nso a. Na ba bia yawo no wo no. Enya ho kra na yade ne wo. Enti hyene nso. Se yawo ne ba. E ma otrimu nkoto adro no ma ne nginsem ansa. Firi se wonnim yade kra e de sa yawo yaba. Ni nyina na one family clinic wo hu nimde. Ya wo mbehwehwe hunu ba bia yawo ne firi. Se ye ntinimu honam mu. Ana wo nkasa yi mu. Wo mde abibidro nimde. Ene yaresa kwa yahodo opi na eboa. Na yade bia aka de eye kokokra. Omo ye lab, scan, massage, any home care. Se e ba ofi abehwew. Wo ye bema, wo mema sam ye bonus. Sanso na oba, wo masam eye bonus. Omo ye adwuma juada kopem memneda. Anopa no watwe kopem nonu. Hwehwe omo kira kwan wo Kumasi Patase. Omo ben Brother Man Sport wo Estate Junction ne so ha. Afei omo asimfosu. Twefo praso, aguna so adru. Ena mankesim. Frɛ 0546686817. Go www.onefamilyclinic.com. One Family Clinic, the pain expert. One Family Clinic. Abusiani nyina ya resabia. Sompa, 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 Sompa. Abusia badam asesam ajebrachan ye Justice Dennis Ajay wano aye appeal court justice wo honom na wode atodwa etrese enwa kwakwanye ye papa pasa National Insurance Commission wano hyase na wano chacha hodro edefa new insurance for ya aba no ho no wano tumi chirechire mu yie na enuoma tumi dempefe wose wo hwasa Insurance Act for year empanyefo de about 2021 de no ebeboa papa ebeboa ma pomdensi achiba na sense achiba hodro bi no sane ye befa so ebayi ye no ebekrakra no na abo afoforo no so no atumi asipi na asita woro sanse wanyina to dwa wabra na wo ye nkyerkyere adwumadi esonko ewo nkramantamu na Justice Dennis Ajay wode asem we ekoto dwa insurance industry one new act 1061 yedi adwuma they say ya nyam rap for this one they say ene judges no na omunya enya dabudi no mutimi ente act number no ase na asem kokota mo musisi a obechichi police wa mo musisi for my interpretation eni tieron ne adete baha na nyadia ya bi say ye ne na ijai ya na bi say ya shasi afia ne be
high court judges, circuit court, and administrative court, magistrate court. The very adjacent within the whole nation on the regional basis, normal training, normal insurance law, so we did not have a court, almost made the fiction, and then the part of the but insurance company also. I train Yamobia. Appeals court judges, high court, appeals court, and a Supreme Court judges. Na enwachi no ana Commissioner of Insurance Dr. Justice Ofori wano so di nsɛm eto so. Se ka insurance court ahoro no insurance one say meko baby eko district court eko circuit court eko high court ansana so omo di no bi mpa wato aso di akwa appeal na akwa Supreme Court enti se we high court say omo kwa na wo train wo omo a na se high court no kwa ate ase na court nkai na aka na ante ase a emwa enu ntia nika say wo mo modern so omo be training magistrates won't be training circuit court judges, won't be training appeal court judges, no more training Supreme Court judges. Internal judges in Nina Yati, Emrana C. Said the winter and Kohana winter and Kobe before. And the branch act about a buy in film, no insurance act about Kohada, not a deep in fear. No more sense say, the brewer is it be bubble into almost a if you or from your repeal, one if you or Emra for Abba, insurance name. Now we know the name of the Brabe come one, can any be an name home baby. Inti say Emra from Sabana won't Yantia. Now as a walk ya, one have walk for that than a Gemono. So did that an Gemono, it could be a seminar. Now, what say a German city Bishop Nina? And when I say Emra, Fufrubia bar, that's a Santa Danua. Yeah, not judges. True, Yenia, you want to this year training school. Yeah, never say. One more Muhammad ran by Robert Boy, near to me training judges. No be answer, it won't go to India. I might say about Emra. Abusia Commissioner of Insurance Dr. Justice Ofori and ana watch your more sending search bounce and some one BCB ayano ediafa. Kumasi City Market Traders Association ana he said there abrewa yi poma kwemu yabra woko shiemu ewo na asante hima fie na omukodi enkomo na ne nyina no ene se said there ma omokwan so betumi akoso na afeso makomanim no makoyi mpanifo betumi abo omo na watoto nema ede ama wo mo adwadifo yi na wode sobo ebo kane meyo ona bo sei asibe se papa no ase wo tata wo mutietia wo na mu wo kwan bi so a wo ma na nye ho kura na kasamafo edema Kumasi City Market Traders Association wura Michael Adujamfi wona sompa kase edi enkomo bi na yente se do sidima yen yenti a ye kasa no se asem e wo ho na woni adanse a utwa asem no bi na wo de aye adanse yenim se yewura ose asibe one sa enipa yi a enne wo mo se wo mo de ye ntom so ba yentimi entu wo mo emfiri edwayi eso no wone wo mo na ehye ase ehye ya ye ewo kejetia ewo sa edwayi emu a enne ama sa wo ha we se enyina aba no na odimu akotene epa na yenim se wo mo so ene no ewo enkitahudie bebre enti se wo mo asore na fei wo mo bosombo no fei wo mo de bo yewura sampan no efi se sombo no hwe ba bia efiri a wo mo na hye ase enti se wo mo yi o se asibe afiri mu na wo mo yi management afiri mu na fei wo mo abo yewura sampan ko a esombo a na yehunu se yewura sampan no wo ma seda na wo mo de no ato tan kruwa mu ya wo mo etu saa anamo no na se ye akanfo ne bu be o se ye di mafa enka akyechede ono ne fa obofo kane ye nyina so nti a ema ye ka ye de yewura o se esibi ehun abamu no eno no wei owura Michael Adujamfi okasa de Kumasi City Market Traders Association na no achi na okakakra efa abato nyame ya atomo ajampanifo bie kwa mse omunko na omko yimpanifo no so okasa kakra fa ho ye hu nyina ebo mu ama ye form za ekuo na wo hwa ye sase no edipa na eda so ye aggrieved Kumasi City Market Traders movement a chese na ya buta nyina ne se abufu a ase adwodifo ma wo mu esika ehye wo mu enya baabi na fe esise boni a enipa bi eye ne nyina no wo mu de pro wo mu eye die no eno ene ma
Kumasi City Market Traders Union ɛbaayɛ nti yɛka ɛde ato amanfoɔ nyinaa nim sɛ ɛmfa ho ne deɛ obiara ɛyɛ ɛmfa ho ne deɛ obiara ɛka adwadifoɔ dodoɔ no a agye atom sɛ yɛka yɛn ho abom na yɛape yɛ yiedie na yɛtu saa anammɔ no yɛma huhu ɛnyɛ yɛhu na deɛ ɛɛya ɛne sɛ ɛnɛ saa nnipa yi wɔn adwane ɛna wɔn akɔ akɔtɛ adwam ahemafoɔ no akyi ɛna wɔn de wɔn ɛka nsɛm a anim sɛdeɛ ɛbɛyɛ a yɛnam otu a yɛtuo yɛaba a yɛbɛtɔ ne nyinaa ɛbɛtumi afiri hɔ na yɛdi kan aka sɛ sɛbe Kumasi City Market Traders Union yɛama sɛ yɛba bɛgu obiara kuo yɛama sɛ ahemafoɔ dwumadie yɛbɛgye afiri wɔn nsɛm ɛsom a wɔn ɛsom ɛde kɔ asatehema efie no yɛbɛhyɛm kena yɛn ne wɔn nyinaa asom mmom saa ekuo botaeɛ ɛne sɛ edwa yi mu a yɛwɔ yi obiara nam sɛ ekuo no yɛgu no yɛnto aba a nokura biara anim nana hema nkwada no yɛkɔ hɔ na nsɛm a wɔka yɛnim sɛ nnɛ asɛm no ebiara ebetwa yɛwura sampa so mɛma wɔ mo ho wɔnyina pintii na sɛbe Kumasi kuropɔn nyinaa na ɔyɛ amrado nipa kakraa bi a wɔn wɔ edwa mu ɛntumi ɛmɛkasa sɛ yɛwura sampan ɛnyɛ adeɛ a ɔmmɔ no ho mmɔden ɛwɔ Kumasi kuropɔn yi mu saa nipa no mpa a wɔn wɔ saa edwa mu no wɔn yɛ ɛdɔm ketewa bi nti yɛka kyerɛ amanfoɔ nyinaa sɛ yɛaka yɛn ho abom yɛbɛko apere ama yɛagye Kumasi City Market edwa no ɛso. Owura ya yɛte ne nkane de ne Michael Adujamfi wakasa de Kumasi City Market Traders Association ne nsɛm a wɔde ma Sompa kaseɛ no na yɛkamfo de ama wo sɛ nyame yɛ adom a akɔkora mafia series no yɛapɛ bi hwɛ yɛka ho asɛm akyerɛ wa sɛ wompɛ bi hwɛ yɛ a ɛne ɛwɔ hwɛ adeɛ pa memeda biara no anwummerɛ no nwɔtwe mpa mu kɔsi no nkron ɛna ɛba wakwa mu na yɛasa si usubu ku ada wia no mienu kɔsi no mienu mpa mu aboafoɔ ɛyɛ Abe Herbal Clinic tano so apatrapa new site hɔ comfort extra comfort limited so one to be mami pa and the book come over fast na medimafo Herbal Center Dr. Time Daso with D4 Samuel Power Ministry and Counseling Center ya kanya mi adwene akyerɛ ne da kwankyerɛ ataato 21st Clinic sciatica expert yakɔ na ɔmo saw yare ni nyinaa ɛmfa ɛma wo efiada bia awia no mi ne kosi no miɛnsa ɛyɛ Kens Kennedy akompre kwa Japan assistant mrase betwane ne ho asam ye kyerɛkyerɛ mu ma kwa ma obusa de kyerɛ wadwe ne bibia ya wonte ase papa ne ye kyerɛkyerɛ mu sɛde waso aba enwunu a wadwo ɛwɔ Ghana fo so ne ade nyinaa no ɛyɛ nsɛm a ye kyerɛkyerɛ mu na hu sɛde enema esikɔ nti ya sɛ no so awia no mienu fiada bia wɔ Sompa 93.1 FM na ɔmaba kyerɛkyerɛ mu na wate nema ase ɔmada roma ɛna awia ye den nsɛm no ɛbrɛ wɔ na adwenkyerɛ kakra ya aba na kɔso kakra bi aba na yɛhwɛ ne mbɔ so na na yɛhwɛ na Pedro wa Medina Cruz was so very free Kumasi Tano so Kesben Junction Oyibo Boati Nebehi and was say MPP West performance is NDC's better performance you Pedro wa de makenka Eric Kwaku Bwadi Patriotic Voices Bechim no say Nana do dear ya dania no a wo ma Ghana economy no ba bia kwakodru na wo man ni hu amane no obeyi afrim said wo yi afri covid ni mu no kakran be ko yanim Francis Kasoa yeda wase sawdo de ebaye monkomonim ne nkenkan de aka Ernest was say don kon was say we enjoy news ni pa enkipini apo yeda se papa opai de more Felix and was 2024 de battle na ko ne nyame ko anchia kese nkoma chairman na wusu so ame esunya no ne die free na ose mampanye na ado agusu aye adwuma o Greater Kumasi de jai tactics man na ose yenyere ye ho pa ye da na wase walanyo anase den walanyo akwatia eno ode ne die efri ye da se wai walanyo wono abo abedi kwada so wonso ode enam kismi Ebenezer Sashi Bekwai yada se pa wose awodade enchi ankoma mamenka na awodade enchi anu Kennedy anane ayensu
deputy manager wo St Benedict Cooperative Credit Union Limited one wo enti a wodade enchi ankoma Evans enim tutuka ye da won so ase Brighter J ene nkae ne nyina de bi bai kokko Veronica Jandra akosu asomo wo hene ni amakranche na ya bo amamote ne nka se woto nkra edi abreye Erica Sorry Murphy eka ho bi na so eno achi no krampo no nana ya Grace enso edom eboa bi yankonya Rocky PK Akiola school fees Rexford Godfred ni Ketchre Salas and our face so crampo no school fees and onuanom nyina edamwase Frederick enso eka ho anasa Frank yes Frank edamwase pa tickle ebusua wonu nyina ka ho bi eno modompo aye ma ensem for Panyera Santiago Benedict wodom semo medin ene akosua ajewa kode boaten menimenia nana kwabras kase na ye jamu dia ma Rocky the Darling na wodenwom atoaso ediama edase die waguo no eno na wutwa Sompa 93.1 Before I your friend Mr. Clement Asare. Before I me kasa free MTN Ghana work class. Before I MTN any employee what? Oh, okay. Your flower me pacho any boni MTN. Ongoing promotion. Am I